Yɛakyɛ bi adwumadie ɛna yɛde brɛ moɔ baabi a wowɔ biaa. Me din ɛde Nana Yaw Abɔ Amale bi abɔ ga metenam ɛde ama makonta ɔmanhene Yaw Adu Boakye. Yɛatena aseɛ yi ɛfiti saa mmerɛ yi akɔsi sɛ nɔnkono ɛba ɛbɛbɔ apaa mu 9:30 ɛna yɛbɛsɔre nkonya so. Nkɔmmɔ a yɛbɛdie no ɛdɔɔso paa anɔpa yi. Nkɔmmɔ no ɛhyɛ ase, yɛbɛhyɛ ase afiri n'ano ɛyɛ fiada no, ɛyɛ Friday, Saturday, Sunday ɛde bɛsi this morning koraa no. Yɛn teteɛ ɛkyerɛ sɛ wokɔ ɛyɛ PZ ɛne ɛdum rains no so a, still a no ohun sɛ ɛyɛ egya no ɛda so ɛwɔ mu kakrakra. Yɛbɛtumi aka sɛ sese deɛ Ghana National Fire Service foɔ no ɔma contain ne gya no, but ɛyɛ still a no kakrakrakra wɔ mu a wɔn esusum. Yɛbɛkɔ na from Friday ɛde bɛsi ɛnɛ da yi, nsɛm no ɛte sɛ aban nhyehyɛeɛ te sɛ President John Dramani Mahama ɛba hɔnom Friday no ansa na ɔfiri kurom ase yi. Yɛate sɛ regional minister ɛne adwadifoɔ no ahyia, ɛne yɛate sɛ the Ashanti Regional Coordinating Council no ɛyɛ nhyehyɛeɛ pii. Yɛbɛdi nkɔmmɔ anɔpɛ paa na biam nso so no yɛahwɛ ɛyɛ nkɔmmɔ ahodoɔ bi a ɛkɔkɔ so ɛwɔ region yi mu ɛfa ɛyɛ Kejetia Market na ɛwɔ hɔnom no. Yɛate sɛ management a ɛhwɛ ɛyɛ market ne soɔ no, ɛnɛ yi wɔn agu no ate foforɔ, wɔn agu ɛyɛ management no ate foforɔ, ɛma a new team ɛna ɛba abɛhwɛ Kejetia edwa no so na wɔn ayɛ ntotoeɛ wɔ hɔnom. Ɛka a ɛdedadeda hɔnom, ECG ɛne ho nsɛnsɛm, yɛbɛdi nkɔmmɔ anɔpa yi. Ɛna IGP papa Christian Tetteh Yohuno wɔ declare war paa ɛwɔ ɛyɛ galamsey ho, ɛma wa ɔda ɛyɛ ne regional commanders ne nyinaa sɛ wɔhwɛ na ɔma nfa laaselase sɛm ɛne akwadwosɛm bi a ankɔ ho. Ɛnɛ nso so yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɛna NPP deɛ ɛkɔ so yi, ɛyɛ sɛ party no ɛgaage ɔmo nkurɔfoɔ sɛ ɔmo ma ɔmo nkasa sɛ ɔmo ka amanfoɔ ɛkasaboɔ de ahyɛ ɔmo yam anaa. Ɔte last week mɛka yi a, the general secretary of the party ɛde krataa ba abɔnten ɛbɛbɔ party ma no nyinaa kɔkɔ sɛ wo a nkɔmmɔdie wɔ radio so, TV so ɛne media no mu no ɛde nkyekyɛmu de haw ɛbɛba party no mu no, asotwe wɔn ɛde bɛma wɔn. A Adwo Asafo nsɛm no deɛ bebrebe. Anɔpɛ yi atena ase, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ paa na yɛnhyɛ aseɛ ɛmfa mfiri ɛyɛ Kejetia. But before that no, maame ɛma Asante akɔ aba. Asante maakyɛn. Yɛ nua ɔyɛ o. Na ho yɛ? Nyame adum. Mo. Nyame adum. Mo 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 mate. Maame maame ɛnhyɛ ɛmo bɔ so mmra na yɛmɛdi nkɔmmɔ. Yɛnkɔ Adum PZ. Mmerɛ President John Dramani Mahama egya tɔɔ hɔnom a ɔbaa hɔnom no, nsɛm a ɔde to dwa, yɛnkɔ na yɛnkɔ tie kakra mmra. Sɛ yɛbɛyɛ dwumadie bi wɔ Nkawie a ɛyɛ Tree for Life Initiative na mebɛsiiɛ no, ɛna regional minister ɛka atɔrɛnkyɛm bi a asi wɔ Edum ha. Nti sɛsɛ a na yɛwie saa dwumadie no, ɛna mese mentu anammɔn mbɛhwɛ nea asi. Na ampa nso ɛyɛ awerɛho, ɛfiri sɛ wohwɛ nneɛma a asɛe ɛne nkurɔfoɔ stores a ahye na ɛyɛ ade a ɛyɛ ɔhaw yie. Nti nea ɛdi kan, mɛda fire service fo ase ɛne mmɔdenbɔ a wɔyɛeɛ a wɔatumi abrɛ egya no ano ase. Na yɛwie ɛno a, na yɛahwɛ nea ɛmaa no siiɛ nso. Adeɛ baako a firefoɔ aka kyerɛ me ne sɛ wɔn bɛduiɛ no, sɛn na wɔbɛtumi awura mu atumi akɔdum gya no, ɛno yɛ adeɛ baako a ɛha wɔn yie. Na wohwɛ a, yɛdwam bebree saa na ɛteɛ. Nti agya to mu a, sɛnea firefoɔ bɛtumi aduru hɔ atumi adum gya no ntɛm na abɛyɛ ɔhaw ama wɔn. Nti ɛwɔ sɛ yɛde wei sua nyansa. Nti wei yɛ President John Dramani Mahama mmerɛ a ɛyɛ Ɔbaa ɛyɛ edwam hɔ nom Adum PZ race ne so ɛde ɛkɔ Central Market, ɛde foro ɛde akɔ Roman Hill hɔ. Ɛnuru hɔ nom deɛ, but wode foro kɔ hɔ nom no na kyɛ sɛ akɔ awerɛhosɛm. Nti President John Dramani Mahama, Friday no na ɔwɔ Kumase, nti ɛbɛka no sɛ obɛpie so na ɔba bɛdi dwuma wɔ Nkawie abɔnten so. Nti owie ne kyɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔ dwom hɔ nom na ɔkɔkɔhwɛ deɛ asie na ɛmoa aban ɛbɛtumi ɛde aboa adwadifoɔ no, wɔn ɛde aboa wo nom na kyɛ sɛ ɛho nsɛm ɛno no ɛwɔ ɛhɔ nom. Na yɛnkɔ na afei so adwadifoɔ no ɛba yɛ obi a ɛka bi, ɛna ebi kyerɛ sɛ yɛn nkanea, ebi kyerɛ sɛ o obi na na ɛnu aduane, ebi nso so ɛkyerɛ sɛ o obi cylinder, ebi nso so kyerɛ sɛ o ɛdan no koraa na yɛsɛ electrical cables ne adeade ɛna na egugu hɔnom a nsɛm akɔ bebrebee. Na yɛnkɔ na wɔn adwadifoɔ no a wɔn edi dwa wɔ hɔnom no, nsɛm bi a wɔn ɛbobɔ soɔ ɛfa egya no ho, yɛnkɔ tie wɔn. Abusuafoɔ, nti wei yɛ adwadifoɔ no binom ɛna yɛte wɔn nkɛn. Nti ebi kyerɛ sɛ before sɛ egya no ɛreba abɛtɔ hɔ no, na kyerɛ sɛ nkanea na dum asɔ bɛɛ 20, nti wɔn fi sɛ efiri ɛno so ɛna ɛma egya no ɛbaeɛ. Maame, nkɔ ɔma no so na me ne Owura Benjamin Ɔbɛn Ntwi nkodie nkɔmɔ. Wɔno ɛna ɛyɛ kasamafoɔ ɛde ma the Electricity Company of Ghana ɛwɔ Ashanti West. Maame ne no ɛni nkɔmɔ. Ben, good morning. Morning, Nana Pome. Ben, na wo ho yɛ? Patro, Nyame adom, me ho yɛ. Ɔman na wo so yɛ? Awurade adom, me soso me ho yɛ. Nkɔmɔ yi a yɛdie yi, ɛɛ ɛ ɛ PZ rains ne so adum egya ɛtɔɔ hɔ nom Friday no bebrebe, na adwadifoɔ no teretere wɔn nsa ɛde soboɔ no bɔ mo ECG sɛ nkanea no a moadum asɔ no bebrebe no ɛna ɛkɔfa baeɛ. Saa asɛm yi, moate bi? Mpatro, ara no yɛate bi sɛ abɛfo social media no de obiara ɛwɔ bi, nti yɛate bi. Nti bɛn anammɔn bɛn na mutu de afa ho ɛdeɛ na akɔfa saa nkanea dundum wei aba, titiriw ɛwɔ Kumase abɔnten so, Ashanti Region? Yo, mɛfa akɔnya nso akyia ɛyɛ wɔtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛwɔ abɛfo Facebook, na mɛfa akɔnya nso ama ɛyɛ adwadifoɔ no a wɔhwɛ wɔn nneɛma nyinaa yɛakɔ ɛsiane sɛ neɛ ɛsi yɛ no. In fact, adeɛ atɔ Asanteman ani na wohwɛ yɛ maame ne papa mu a ɛgya ɔmo shops ahye gugu a ɔmo nneɛma a ɛsɛ ɔmo tɔn na kakra ɔmo nya sika dwetɛ ɛde ɛdi dwuma no so a, ɛno so no ɔmo ahwɛ saa nneɛma nyinaa. Ɛyɛ ECG yɛ mo nyinaa yɛakɔ. Na afei ɛyɛ asɛm na ɔde nka bisa yɛ no, yɛn deɛ yɛbɛka sɛ yɛbɛtwɛn ɛyɛ fire service for ɔmo official investigation report no, ɔmo bɛto abɔnten a na yɛhu ba. Yɛpɛ sɛ yɛdwadifoɔ nyinaa ne wɔtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ehu ne sɛ yɛn de bebree gyina no, yɛbɛka sɛ ɛyɛ sobɔ a ɔmo de bɔ yɛn de, ɛnyɛ nokorɛ sɛ ansa na kanea, ansa na egya no bɛhye no na yɛdum kanea ɛyɛ prɛprɛprɛprɛ. Daabi, ɛnyɛ nokorɛ, ɛsiane sɛ wokɔ ɛyɛ PZ hɔnom, ɛyɛ Edum Business Center hɔnom, na yɛwɔ ɛyɛ distribution lines mmienu a ɛkɔ a yɛde ɛmɔ mo nyim kanea. Baako de town hall meeting a ɛfa fa Zongo Police Station, ɛfa Basilica hɔnom a ɛba, na nso baako so san so ɛde ɛyɛ Power House two a ɛkɔ bɛtumi ba bɛdu Edum ɛnan bi hɔnom na ade nyinaa. Na wohwɛ town hall feeder na yɛde mɔ mo nyim kanea no a, woba ɛyɛ Ashanti West deɛ ne yɛ. Ebɛtumi aka sɛ distribution lines baako a ɛwɔ ahoɔden paa de biara egyina so a yɛn nko bitumi deɛ sɛsɛ bo sɛ bɛyɛ sɛ bosom baako etwa mu kako deɛ, saa line no enum yɛ kako da. Mpo ɛmɛ bi kako a ɛbɛyɛ sɛ bosom 2 bɛtwi kɔ yɛ kako no edum a, yɛwɔ alternative source. Ɛntam ka sɛ yɛwɔ ɛyɛ distribution lines mmienu, ɛkɔ baako de town hall, mi town hall feeder, na baako de power house. Sɛ ɔhaw mpo eba town hall ne so a, yɛtumi transfer mu ɛkɔ ɛyɛ power house two no ɛso. Na mpo ansa na kanea ɛyɛ egya no bɛtɔ pizza ɛtɔ no, ɛyɛ efiada anɔpa no krapo na yɛwɔ adam no enyimire na anase yɛwɔ adam ne nyinaa kanea gyina so, kanea nkɔ yɛwɔ ada enyimire kanea gyina so. Mpo fiada anɔpa no krapo na kanea no gyina so until sɛ egya no hyɛ ase a yɛdum kanea no. Ɛna egya no hyɛ ase no na yɛdum kanea no sɛnɛ ɛbɛ bɛtumi abɔ ɛyɛ agyapadeɛ ho ban ne ɔmo a ɔmo wɔ no nso ɔmo ban, sɛnɛ ɛbɛyɛ mpo no fire service wɔn bitumi di ɔmo dwuma. Ɛsan so yɛdum kanea na fire service ɔmo ntumi di ɔmo dwuma na ɔmo di yɛn. Nti Friday ni ansa na egya no bɛtɔ hɔnom no na kanea no gyina so, na egya no hyɛ ase no ɛna edum kanea. Ɛmpo wohwɛ deɛ maka no nyinaa nso a, ɔhaw bi a yɛnya wɔ hɔnom ɛyɛ mfa sɛ wokɔ saa ɛyɛ business center hɔnom a, transformers na yɛde ma ɔmo nyɔnkanea no wɔ hɔnom no, ɛyɛ ase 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 yi amanfoɔ akɔ etututu bolt and nut na ɔmo twitwa cable so ɔbɛti krapo a ɛyɛ bosom etwi mu krapo baako bi krapo si wɔ Old Mill kɔ hɔnom a, wohwɛ yɛdifoɔ ɔmo business district hɔ no, ɔmo de esum bɛyɛ sɛ 48 hours kɔpem sɛ yɛtumi sesa cables na ɛyɛ fuse na adade distribution pia na ɔmo sɛsɛ no yɛtumi ɛsesa yɛn. Na mpo no ɛno krapo si wɔ yɛ wie no, transformer ne esi LOFM nkyɛn no na ɛwɔ ɛyɛ building na ɔhaw no ɛbaa yɛn kakra no, ɛyɛ Guggisberg area no ɔkrapo no so na ɔtwe mmienu mmiɛnsa bɛ etwa mu krapo no, nipa bɔnɛfoɔ pupu ɛkɔ hɔnom ɛkɔtwitwa yɛ cables mu ka tutu fuse no bi wɔ hɔnom. Nti etwitwa so ma ɛɛkɔ so de bia yɛkɔ po a yɛbɔ ɔmamane so, yɛsrɛ mo, monhwɛ so ma yɛ, because isi agyapadeɛ deɛ akɔyɛ aban deɛ deɛ ɛyɛ mene o deɛ ɛyɛ obiara deɛ, na transformer so ɛma yɛ nyim kana. Nti bi ɛkɔ hɔnom ɛnom kɔdi sankɔ na mpo no.